nananom ade de koso wonye wontwa yie kura de koso wontwa yie wode ani bre ne nguase na aba mumye hwene nka ho asem osagefo na no de obebi okasa yi mfaso bene ne woso wanka asem nyansa sempiara wanfa ankyra manfo na nguase no de aguye wo be start wasema were otufo otu galamse otufo otu galamse no wasem ne aba Ghana fo be di atenya na nye no ofrika so otufo otu galamse nye nebe se galamse be tu bi do ma asase so no so men wo ka afa ho galamse no do ma asase so be tu bi ho men wo ka afa ho galamse asem nya no ne ukofo otufo asema be frɛ nguase de aba be kambono fo ukofa be frɛ ma ye den ne ntokwa ne wo pese be koana ahemfo no pese nkwada no be di atem ana niema de okoso no wonye otufo galamse otu galamse wo hene otu galamse papa ni munyamfo wontu ni galamse otini baby wo dwene ne ho asanyi ba yi unti so otufo wo kasa bi ono wonti social media so o di ne hene usu di wo hene jo saje fo ye no wo gu ye ni mase pa wo gu ye ni mase me galamse asema ba ye ka ho asem we galamse de wo ye be manfo ba akase ye difo ni ya ferinti ni ye kofa galamse abetum bi ko nye galamse asem ni ye ka akwala de nani apai no ho asem ni ye ka eka galamse de anka bonfo ya asase bentu galamse woso se do ma hinkuru be tu galamse den e woso me humi en kanse no kore fanchire nipa na de okọ na onye bonfo be guye ni mase do ma hine na na de man bedu wo guye ni mase oka no akofa be kan bunufo nyina so nya bunufo nyina ne be yoye nya bunufo nyina ne be yoye nso oka no abeka be de afra bunufo nyina se ye ni ye na no hwe na napafo asem de one ne kan ye wantie wo be kasa ne na napafo ba wanim no be ka kire wo se asem no se de akoba yenka ne se wantie be gina ho ne oka ne de ope otumfo di de okofa be fra mu ono okọ he ko fiato ba ni na apai akora no so ye ba oye bunu ni ye ba ne yapani ni nani apai ni e ka ho asem no be na wo so be ka ho asem bi na amanfo benya ahumobro ni tema bede ma no na bedi bi so mayen nti be ka asem bi so be kwa ne wo yare ana ne bibi sei ni be amanfo ba hu ye mobo na ni nguase abai ba de ye frim uba ya wakọ tutu atoache ni ba bia kofo otumfo din no de obefra abentokwa ni otumfo no wonka ho akwala ba ofie akwala esu ye bunyi ba mapa wa ba ofie wono wa frɛ no no aba wabeboa afahye ye nyine be ye hu no wabeboa afahye ho wabeboa ni se ne nani apai ubrafo atutuo na apai nania wo ka se nyawo no tutu se ba tamba ne ne yesa yeti he isa akora bi ba na se oba no obehwe ase ye ni ha nyem ye mponi e frɛ no obehwe ase ye ni ha ye pagya no pepa no no okoni fia ade kye ye nkonko hwe se akwara no obeteto ye no ne ho te se humye ka no kore na de okɔ no onye wo gu ye ni mase be ye ne be ka ben ka do maafo ben fa mfra abunufo na abunufo ye nye nipa boni ni sa ye said that man and abafo ba wani no be kasa ye said the asem no be ka no wo be wa beto atwene aka ne said the ope mmeno okoso ko fia doma bununi ya wo firi banda tetima ne bunu ne banda kro otise ye nyina ba ko bunufo na wo hwe ade yi ma ade boni ikoso na wo ba pe ka ho asense oye propaganda ne be yo akwa ni ye ne yi beko Dubai beko be yen ho niema beko beba ye nyina ye ni tua ye hu akoi ni betwa ye de toto ho ye hu ni nyina we propaganda de ofiri hene ne be yo ne hene propaganda no ofiri hene ne be yo ne hene ni ye ne ya menyosa na ye bata no bi di uba don nyode humye nyesa ya apunfo ni wo so de etia ye hu humye hwani hu no se doma hene na na de man bedudu o ye ne hu etia pese se wono ne doma no odwene hu nye bunu man ni nyina no odwene hu mumye fie hu nkobo no nye ne nkosa antokwa fi ntokwa tantani yi sese akora be firi ha no ye kuru ha no okọ ne ni kopa na bibi koye na sa no de be ye no wono ne hu no odwene nye obi hu no odwene
nti sese ye tenase ne ka se ye nyina domafo ye nyina abonofo ye koka ho amabako ke ye nyina ye abonofo ye nyina ye ahemfo oba ye enunguase aba ne ye betwetwa mu a ye kwa ne nka bia se sika bibi kura ne ye pegege sa ahemfo ye wo bunu ye gege di aboa no ho nso ne ye gege di aboa na ade akwa akwara na ne de akoye bibia ne nka no nya no no obeka ho asem nya no no ni esi awoka ho asem ayampia de obeto atobi de ama otumfo no pese oyo enya no so ne ye ka ho asem nti de pia so ndwe ba wo mpenkwere be trase be di atem internet isu saa de be di atem ni nyina so no kofa ba asem ne nguase de enti sa wakofa ba ye ka ho asem wo kofa tumfo dini otene ba bi odine hene wo kofa ni dina be ka ho me eni nguase onte se de ma hen odine ye namu me nti yesra ho na napafo sa konani mbiem sa konana tima bedu ani mbie ko ka kire nse de o kan na ncheyi na no achia o metene no mbe no okoso ye jana ma wo de bunu akohwe amenem wa hwehwe asem de obeka se oye propaganda wo kire sen hwamanfo de di atem abunufo beka ye nyina afra yeso ye nya ebone ye tie baabi ni ye die fufuo ni ye chinkase ni ye tie baabi mmenti ne udoma hene kwa ka asem onte se e de asem san beto yeso mebe san be di atem ha Kofi Adoma akodai ye nyina ba ye hu so ne na ho a wo ye adwuma nti se bibi na abone ne nani epira me nkase osagefo wo no di pira no so wa fasase no opira ye nti e wo se wo hwe no wo se ko sra akwala no wo be kura obeka bibi na nabafo no abeka se de obeka asem no betenetene kama wo be wa beka asem no wa ase no kofu tu galamse enye galamse asem no ye ka wo peso wo dane amanfo adwene fa di firi so de kohe amanfo so no ne be ma be di atem mo ba yes be di atem na be fa nko no so be fa bonfro nyina so nso wo ka kora ne bente no ase be di nyina atem bonfo me de do ma hene ye no wo guye ni mase hon fa no nya bunu o do ma hene be ka se bunu kora ne ye yi ho hene ba ko adi anima nya do ma ho ne bebe yi obi so ni anim do ma no onya bunu eti ba be yi obi wo ho no so o medi anim nti si yempo ye de ho tutumfo nti ye be yi ba ko so ni anima do ma hene wo me ho ka no kora nkyere de o ye no wonye wo guye ni mase dodo